So wo ntafo na ahwe wo mu yi a mu mienu mu ka bom hwe wo mu yi a wo benya nhira pa ma setena mu ayeyi ntafo no wo mu aye no me ni nhira se man ka mo ho amomu ahwe wo mu yi a nhira no ma Apay when in na wa be sidan samyo NYANSAPO when in na wa be sidan samyo NYANSAPO sana ne badrimba Ayefo ye mamu nyina tenase makwa aba ede mu NYANSAPO kasamfoni si NYANSAPO mesro jeso wa hobrasiem se ye sane no badwemba ekwan so ye ba ne ye betrase se ya sede mu nim NYANSAPO efa no na eye adesua na ye ba ba besua ene ya sa ne mababa besi enkonwa bi mti wadaroma kame ho na yenko sanse wa bere wanchen na yenko je futu adwenkyere ene ade emfemfiri ho na emum no bomode na hye no so so obe subscribe obe share na obe like ede amame oye nsa eboa ema me no mienu ye yonko bi yadamfo bi yenua bi a wonya huni ekoso amamra yesu a ye ekire no etimi ebeboa na adi mu nkrofore ede koye nsohwe krofore ede kotro nsohwe a che so mo NYANSAPO din a enye asem ketwa ho abrewa yamo akwaba ebe NYANSAPO kasa enyado wada ma na umpom ti se nyankopo ado ene mo mpaibo na nanum nhira ne da so ti ase na yemfa sentie ne ye ne yabrewa eba bedi nkomo no yemfa entomonim onim owura bia ne din ede Benson Nana Yaw Oduro Boaten Benson Nana Yaw Oduro Boaten dodo na frɛ ne se funny face abrantie yi eba odomu a ene aware mu a yem se wabere pa sentin se odikwa akware abaaye bi anase ababa bi friend se Elizabeth Nana Adwa intim aware no agu amenne mfinja be se enum kura ne de bro se achi no yenya ne nte se Elizabeth esa be ware foforo a enye funny face ya enu achi ena osa akohia ababa a ye friend se Vanessa ne de otwadi ampon eye natom ema wone no anya emma a enye asem keto enye ba ko ne enyi mienu a wone no awo mo amunim sunsun aso de di ka ba ye no na wontimi ngo ena sense bebre ase ake na enam so ma wone nso awarie no mu ekoduru ba bi na ayesa ha ba ire so nkase efen ne se enwene ne se a ekowie ne se adwoguo ekotiguye ema no nso no ekowie achi na me pese me hu me ma ye mfa ne ma me ma mehwe ne ade ya de ekowie achi ne se yenua Benson Nana Yaw Oduro Boaten funny face nyame nko a kanesafo ayirai enansen ena ne yire fen se Vanessa no akoye nkasa ho bi interview central photo na no anaja ye bi se bisa Vanessa na Vanessa ede itudwa wo chem se waya krado se ni kunu no a wona ne sese o montamatete no pese ohun ne mano a akwanda ho na watwi bi no pese okofa wo ma o betimi aba be fa nkwada no interview no koso am ye bisa ne se na koba se Era Benson Nana Yaw Oduro Boaten aka funny face ba se obia omonsan kan mu gentia ne nsum sanse gentia dada de ne so enye so na eno nso hu nse oh any problem kwara ne nti onu amu nso no ohon ma onware ye na se abrewa gentia dada na ne kan bom eno nenne yato ache yabrewa afutuo bi wo saa yenua funny face ene Vanessa ene na ware ne na brabom a ewo si dibi ana moma yenhwe na ye mo ho enkomo me pesa nsa na meba ne yere nasem no so ne nkomu nkita won pesa o musaye kakra be na abeka de afa eno kakra me kan se awade Akan Twi ntina nananom kan se eware pa na obi bo no dwom se senka me sama ya akwada bi mu a nka minimuni ameye na eyi bi se wodo asem no emu odu na ayese ne ma awo so a duru ba bi a ebi awo so no mu oha bekwa akoduru ba bi ne mu ayedu na wo kokora ebu na chese ni die bi ni ho na nka ye tenase ene ye to ye bo ase asese se wodo mu asem no eho asem wodin a ka me se
yenhia enkwanhia den den sa bi ena ade pa so amehunu ne say enipa mienu ahia wo dɔkwa so no na wo sa wo ne wo ba no na abayi wadwene say da bi nipa me ne ahie enyem nua onyem busuani na nso say enka bomu abaye ntem nti o sa meto me bo ase me enka bomu no eye fe na ye anika embe enigye ba ho me asetena ye kama na obema na edwene say obe di wagimi ama me wi ndi podi kra me kra me so ehun ene se be ma so edwene say nipa yi a meni ne san e wo say me anigye ba ya setena ni mu embe kore ye bi ba na ono so fi se uye to oba no so mi kunu di jai wo de je se manka no wan fa ama me mi to e me ni ema nyina wisi mi aduane kora mi tumi ka se bi tumi noa ono akohyeja ho noa ni ye ya ne se ba bia wo ka se me ba bia ma atwa hia wo no mbotire nanka na wo ka no wo tana ne fi ya na ne dem wo be hwe kora no aba no yonku bi ho de wo botire mpo ankanye ya wa ba no yonku bi ho no wo ne temantwea ba bi na wo dware wo kuni wo dwiri no na be ma no hwea de jai we ama betene me nko no anu ne pete me ko no anu aduane me nko me ka che nse se bi ni ho a woni di nyame kora obetena ho kopim se me ba na me ni bedidi be hwe no abegina fie bi ma ntam bi no na yonko twentwene ban ho na wo dwiri wo kunu so eno na kabere ko edu ken se ma anwa me amutu anwa mi ami motio anwa mi ami motio mi motio oh wa ma na from me me kwa akwedi mi sija me kwa akwedi mi sija ahwe na hu nti me da ba bi basa me kwa ni ayen kro mi motio hu nti enka me nuti we ete ho se nuanom me di mi hu nyina ma oye bibia me se ho ya na me si enye hwe na sunsuye ta ya ponkyerani a o se wo uja mi ami motio o twen hunu du kro no odo kabla ko du de ye edun enti wo be ya na afa eduru ba bia so oba no ano de ahomete no ate nkensi afa de kra de be si afa de kra mabere na soro na afa na ebi anka aso wani di na chi saa bere no ate na ni so o bi bio se bi so abe ma no a afa ese abrantie bi kosi abeba wa bi pe okai debi je abeba no tete no ho kire no na abrantie okodi be bi yi ni afa di abebe wo hwese nko obesa abeka wo ma dakro di ohun bra wo se ade ade obu afu no se di asema na anu asem no aka ya na me se ene de me se ene wo se ene de wo se kedi anu so me se enti no na chese eno no abrewa na ye ne edi nkomon sabia kroto efutuo tia wa na ye di ahyase se woni wukunu te na ono aduane ma osi upieto osi niema ubi a nko adwuma amra na be ma no wa wo fufuo wodi a woka no wa ye aduane de asi wo asi niema sabe emane nya wa se be ma no yi oto lega na se ejimifo minim obi a wodi ni kunu nkomo pasa na me kunu de obesi nsesi obentie che na damfo ko wi che na damfo na agi ni kunu no sanity ewurabra wade ne fe saatam no oba na oje no so oma be ma ni nsi niema no bio ono a na eye ni nyina onso wagini wanya be ma papa wa nso ni mu yi onso nya oba papa no fi se won de ejimifo anso ono atimi ti ni botom sika na ode ama wo be ma bra wakọ se wo kora se je fama na se ti wo fi se ne so oba ejimifo de wodo wa unhu bi da enti onso nkakra me yere de ja no chakai we na no kora na se kwa anyo na ma sika udi ma bo se na adamfo bi o sika on de o so betimi aso no mu no ne ho ade a me ye kora me sika ni abrewa se funny face ne yere Vanessa enkomo bo no okobo ye no utie ni nyina de me mu ni se ni ho aba first ne na me man kora ne kora mu hu no ni nyina kan wo bi na metimu se ma funny face na adwene no kora ebu omu yi ene wo se
ebra wo pe bia na opese hu nkwada ne bia no waye krado wode beko abra wo so mu se de mi so mu an e ma na fa oba no mi se sabra no ka se mere abahwe mere pa na me ka se me hunu bi pe se me ma no ye nan mi a na me hwe ma ade entuma wo mu di ebu ada kata ye ho da no etete a na mi yi bia ma wo mu mi yi me ntuma soro ne ase ye mi yinu na che se aye nan na me de ba akwa mu bia de so ntuma ye du na yi wi a akase te aka wayi 90 te aka nzia sanko wo de sa ya abahwe ya oba bia wa hwe ba pe no imu ya ahwe ne ma ne penya ma wo mu anyine no wo wa abada ye ma wo bi se wa bre ene wo mu adu sa abre no so enti wo ba we no na dwere ye ne se mere ebi kura awokokoro benya be ma o che sa aware no amo ahwe ne ma no so sa nkoda ye edi okiri be ma bi be ware wo kura nyo no wo be hwe wo sa wo papa wo ho ene o se ya jai ne bra wo kwa sa nkola no nyo ne be hwe wo mu afa we dure che no de ye wo nu kunu te ho na wo bra boni wo ja ye no mo bisia me na me hwe wo ma oja ku ofuru bi wo se penti wo penti ye na aposhe de betre kurase wote amangugu pemu aso di kodwa so wotena ho a ebi nka saa na aso wo di aba afa bre ba se emu aye den no wonu aba ma bi kura no wani da no so a wontimi ma no nso no wo mani nyina so enne so Ghana aye din Ghana aye din papa pemu ya se ya yetiwi emu ya afa nu wo hunu se sabe entokwa du fa ni twase nti wo pe baabi edi tira he mi ni se no de wo ka ni nyina anya ne ma no nkuti o pe kwan se be ma no won ne be kan abu mu no waboa na mna hwe ne ma nti sentwani ni bisa no no ka se one day woni how bia se ba se eye nua eye nana ya aboaten o beba funny face ebesa aba ono amukro nware enti akwanya da ho fere wa kire ne so yesu jani kura na che se bra wo bre be bia ya bisa nkwada ne ka no ko bi mfire no na dia ababa wa me abrewa me mitie yi me nware da na me ko ware a oba nkwada anan mienza mienu ba kokura mempe na football de ya sha 0-0 na wo de one be ya se na referee da be metete enti no obema bia ya se na muna edi ka so ni tie enya na fom abeku obebu animtie bedi watama be yen obi won ma de obaye ne stepfather no enti ene 1-1 ya ne nyina ne atrance 0-0 ne de ahya ase ne eko enti eno nso kan nti obi se eno nso kan ho na emia wo ba no na ne kwa so ano no obetu funny face fo se e plan se ono so ye nte so aware nti oba no a enka obe tunofo se enya hwe se oba ne beti ase nkwa ade ankora se ya wa be no wonu no ho se de bi akọ nani a wode be wonu no ho nti fu ani to nkola no na je bibia ma nenka aranfo mo so che no ne ntena se na mo nka mo na mo ntete mo ma na obi batete edin enye nipa nyina ene hwe abanoma kwabene ko adu kan wo nye nipa mema ya ba nye nyina ne pa abanoma ene na abre obi nso kase o ka ne sei wo yo batan eye nanso no abrantie na dwen mu sha ase na ebubu obom ni ade no se yeye na nka ne funny face ho da so ena ntoma fifira na enka wo be nka sa ko sen kura na nka nsentweni bisa nka wo mo na so ko be bona so na de enye no etwam se wo ba no mi jiri se wo sa ba obehwe no ho so yie pa de wo ye kane no wo ngibi kansla bi aka wo mo mutufo wa aware mi o se oni obi te ho sa aware ana empena na montem tete na se nipa na esa babi mu a hwe ni yi obi won ma abrewa yesi efre bibi revenge oba se oba betua wo soka de wo ye ma odi gya no oba betua wo soka nti wan hwe yi a obesa abo abra bomu biem
na wanwe amane obde bebre wo no ebe chensa obi nso on ma wo ba de akoma papa ena de ba besesa niema ma niema ye kama abrewa we ye be de ni ehu se nipa ye ni gya aware yi ye ne twempene gya yi de wo be ye wo sa ba de wo de timu fine na eba Enyankopon so ya ade bi se enipa adwene uhunu da jeso wo ka no wo na enso so empaibo etimi tutu bibia ebi kura wo ba no na nka ode adwenbone na eba enso wo ba ye no ahofama ni ahobrase eni akorokoro ne nipa bi a wo ye kire no nti no na ma na adwene se enipa yi de kane no wo de ye mi anke sisi kibi kura maso no wing metua no so kapa so wasesa nti boni a medwene ye ni nyina ni jai na menne na tana ho kama ni ahwe ni ma na se mete ase a se obi be sa abo abrabom de etoso mpirinu na wo de asotwe bi se obetua wo so ka ebe gina wo na wo ne betena wusuban de wo ne ye na ma wo twen ne ho koye no ebi a this time mobile wasesa ma fe de wo ye niema bi kura wonte ase ti odi timu pobone na eba wa no agya de ato nchen okay na mu oba na se sisu biem dia na wo se wasena be me ya ba be wo mutu na de so no ne fie ho me ma de hye ne nsa ba akom gare ba gare so akom no ba yesu oba wo guru nsa na ye aduane ma no ene ba ko ka ho no so ye chiribra no oba ye chiribra enti wo mu nyina wo de ye dini esi akonwa so a enye yiye bi na de be ya nse be sa akofa asare be di akon ama be di akon ya sa akofa no bae na wo sai fi a kire busuafo no wo ka ni wira ntam se de me ye ya amani anye ho amutu mi no eno a no me sai osesi ene so so kuta adwonboni a no so de bepi so na che akobo cheduro so na wo se san ye boko enipe se ye na me hanu ama ye ntam ti na me nye se bi ana se de ni osi ye mi a ye ntam ti me hu se saabiri wa se san wo nye bi enti wo na enipa ne sena bo abrabo mu no ejina wo so ne ye yeso bi esi aburo bebo akese a efiri fifiri abrewa medase na emom me ma wo nko ansa ba ko bi wo ho a twa masom zesi a wo se wo chirim echa akobo cheduru so ene ne eche akobo cheduru so wo de aso ene yetwam kofi na wudi isi akankan adi isi na akwesi bo so chan ekikiwa ma wo na nyina awoso chako wichi duro so okay esa wo de ade eden akobo ade eden so ene wo ankasa beto redeem beto wonka de chako wichi duro okay abwa no me da se wate areform ma yenhwe na yenhye no so sebe nkwada nan kwada miensa de ene funny face oye funny face wonya mfie hye aduanan kura na ebi a wonya ma ne mmoroso bebi aduanan ba kwa na bi kura fein woko na aduanan so osua ababa Vanessa enso usua se wo kase funny face kase woko ware obesa akoware awo foforo Vanessa nso kase woko ware abekwa woko ware awo foforo afisa nkwada we mienu amumienu mu do mu baaye nkwada ba nan no mo makogira mfimfin omoni bayi omo ya obemma na wabeware Vanessa no mana wo ne no wo ye no eno no nani wo so obehwe omu yi funny face nso ba foforo akoware no emma wo no wo ma wo no nso ani bekoso yie pa achen wo mampanyimfo yi ebewi achi no ne nkwada a wo mo de wo nya hwe bro ni beka say innocent no wo mo no wo mo ho akokire wo mo nti abrewantafo nyina wo mo hu entafo nso ye nhira entafo ye nhira se mutimi ka bom na mo ya ntafo ne kama ede asudue bebrem enti mamma enkwa na ye nome nso so ahwe ntafo yi a entafo no wo mu aye nome ni nhira se wo ntafo na ahwe wo mu yi a mu mienu ka bom hwe wo mu yi a wo benya nhira pa ma setena mu aye yi se man kan mo ho amumu ahwe wo mu yi a nhira no ma ebra
saa asɛm yi baa ya obe ni be me ntem tie se na boni ni tia be ma no a kebra na nka na adwene ho ya atechuma no ka no ho nto no ko bebre pa enam se na ntia no ebi amfuso bie ni no ho efa ne ma no ho ne awade ni mu na ekoba ne saa ni ntino enkoda no kura nhye timi ma be ma no ne ho ye ne de ne ho to no no kura bi hwese oba no so de saa asɛm yi ba be ma no so obusum wonsum na wo mu nhweye ma na enhyira ne nkoda ne ba ye enka wo mu miyinu ma ahotomra piao enti mama yenye ne saa man na this time no sa mbesa ba obi amfatiri mu fan na momfa odo emetra se nkwada ne nti ene ye mu bi mpeye papa no mo enimu ahwe efiri se kwan ya papa no de fa so no ma hwe nso a eboa dansifo ato atwen no ya ne duru baabi a sa abo no na de ko hye baabi ama dan na timi aye dan enu ni hɔ no a ne dan ne hyehye no aye den pa ti mu ehwe ni ye kwara ya tu o ma jeje ma onna daakye ne nyame so wo masene mom konya baabi ejina ewo no mom yemfanya afutuo na yemfa entuye hofo aha nyansapo kasamfonyi so aha enkoa na ubenya na wahwe eba ye wahwe bi watietie bi wo baabi a na medika aka jo se ye ntena ase a eya amempere ho to wahwe ni se bomoden na che na fama wonuanom ne ade no wo nsonhwe bi na afutuo na ewom no yemfa mo yesem fantu anamo medin ene abusuapani owusu aduom yema mo nyina ammo ene hwe President Samuel, yes, I pray when in now, President Samuel.